Abofra Kofi Te Twi na wonso wuti twi wunti twi a emano hawo edinkrase ni a onnim no se osua a ohunu afei nso nimdeɛ entise sabi aduane na anyinya entimfi a wadi bia no wobetumi asua ade so te twi nso so a wodi bi bɛka ho esanse adwene entise yafunu na ame eno nti ye besua twi fiada biara ewo nkutahudie nkorabata ewo wiem ntentan so YouTube, Instagram and TikTok di Kofi Te Twi echi. Follow Kofi Te Twi on all social media platforms, YouTube, Instagram, TikTok. Every Friday we are going to learn Twi from the basics. We so adesua ngoma Kofi Te Twi a osmafo kwa abiri nyame matintim se opebi ato a hwenkratu yi behunu ahomatorofo a obefre ana obetwere Kofi Te Twi wo gmail @chiripo.com obenya ngoma bi ato fiade biara ye besua twi Kofi Te Twi na wonso